Baby, I'll show me be me chiachiao and enumere. I believe say Jacob Tumfo Adaroma Opatafuor fans. Baby, I'm here. Enumere so Nyankopon odi ache. And the date here 25th of May. Year 2025. Kakra eguso. Erade edi twa na nim say edin Yahoo anti. Omo enimu ngu aseda. Abere ni don biara. Oni be nante e wo pepepe yom bia no enkunim die e ye wo dia anyumre abono wotwe pa ho kakra se de ye ni de bia no Opatafuor TV so yehia na edi nkomo na gya ye tu ye hofo ye ho aten se ne be ya abrabo no ye betimi abo ye kwa ye ba obi nim ekiremu asem sanso de na de wo twasa no ya na onim se na chi achia enteduru me bia je so obi ni gina wachi no akira wo se ba bia awko no emwa enti anyumre humi wo screen so a anya bibia Opatafuor me chiao jitum now mo a mo hwemi so me gusu ebo nka yese bomodin na eko eye YouTube ya so ne search for Rhyme TV my review Rhyme TV Rhyme no you spelling no RIME now the T and V that is the abbreviated form for television. Now they are so. Ho eye brofo enti eye brofo channel ho na brofo ni nyina wo abrofo edi Opatafuor echi nyina ho no mugu. Ho de eye big platform enye platform ketu as say ya hit ye create channel no cry ndi be say 3 months ye nyanya 3 months cry and so ya hit more than 10k subscribers. You see, call me over 10 point something K. And you say, I feel we ain't gonna be, now Rhyme TV, you're hitting almost 30 to 50k, if possible. If you cry, I shoot to 100k. And to our shout to say, Domino Dawson, I honor African countries when they do Opatafuor China, I honor Nigeria for Togo, Benin, Ivory Coast, especially South Africa for a good life with Rhyme TV in Dawson. Sansona. Momu Uganda, Zimbabwe, Rwanda, au mutie nyame asem papa bi efi bi anim ho no mugu enti some person will join here Rhyme TV RIME Rhyme TV ho English channel wa nim say nyame asem de enye easy say utimi eka nyame asem kra na unya 1k in fact na che say nyame honhom ati mu no eso se nya azan bi na wo ye ne nkonya bi na wo yie ene ebe twe nipa adwene be se nyame asam ko a obedi owura Jacob Tumfo ho adanse ne nipa tudu akidi a ene asam a wo ka no ne modu enti se first na the year 2000 na nipa ni mie enti wo gina ba bia ka bibi ketua bi a ne nipa tudu akidi da bi enimrem nipa ya advance wo technology bibia mu nipa so aso enso aso ayehye ibi mkoye om business to any time for nyame asem enti se wotimi ka nyame asem frenchim said ye no Rhyme TV now wotimi nya subscribers no dia within short time sambacho nyame se wo so no so enti bisno Rhyme TV se brofo na opa I racing contemporary ko na ho de brofo she says spiritual teachings ni nyina no ma page ni nyina de Rhyme TV go there. Right, go there. Nyamishira will be brave. And then so many udin komoki to be. We have just about 26 minutes. Na makati everything off na. What menya ho akoda. She say yenche. Na am I on the seat of a year June. My birthday into boa ho. No excuse. We ultimate kasa papa na mini makai we na ahwe on the seat of June. Seat of June now you be celebrating our Rhyme TV. You be celebrating our Rhyme TV. And I have capture the importance of money. I need the entire you say name basically sika ya bonsam on the seat of June. On the seat of June next month and my birthday. 80 me pacho mache de ne ready. Na you be kasa me kasa fa ho. Ade a me kasa fa ho e sika. Me pe say siw yi a nyamesom e de. Yenti nipa bebre ntimi ndi nyame achi na yesika nti se wo sika de na ha obi
say yare bi ana ho bi na dodo anya afi na koso ogu nyame so atietie mu adisturb wa nyame no anse wa hospital ya ma unu papa anom de bia ogina wona so ba se woni ska ade akura to wani a na we expect say awurade meyi the reason tia majority of you people enipa bebre o ma ye disappointed o ma ba ma bu onyame ho dodo na ye ohia na eku wo mo ibi so yare na o mo yare no ohia moja hon konkono so o ma moja enti kakra eye sika na ye gya no e wo ho a eboa wo e ma abrabo no utimi konkan enti on the 6th of a year June 2025 my birthday call a year Rhyme TV a home shia near din komo me kasa fasika sanity na me sure be baby ahwem bia am say early beginnings of this year me new be din komo bi when na me ni Mr. say a interview regarding what is bound to happen within a year this year into about on the 29th of December 2024 program no we catch from so prepare na this year at renchen bebrewum ensuo ni jabe diafra e die him te be man krofo abofom nti ahokire ne be ye high nti wo hwa am obi busam sama pante ani 2025 ni 2024 ayi fa na ahokire wo nam so 2025 ahokire wo mpa because of say enipa bebre wo Ghana be bofom say 2024 ne de enipa bebre wo dwetire e de adwuma but 2025 de because of dragon na all banintino bebre dwetire be hye bebre be bofom bebre be yemobo na me ne odi nkomo kitua bi afa ho o hwa eye early beginnings of this year wo mo a abobra bibi kakra wo mo nsem a wo bi na omo dwetire sempo ani teku bi omo dadani amutimi de cranium afiri amanfo aman so e de ba e be ton no mayisi teku ana sempo e de atua wo mo school fees ne wo mo eben wo mo so anya bi edi na wo matimi atete so kakra so de eja ebi aboa aban no wo eto otua ho tax so na omo dwetire nyina hye o hwe de eto kantamanto ye omofo a in fact na areho o hwe de eto tu kumase de atoto oboase in fact enipa bebre dwetire ahye enipa bebre dwetire ahye ye yenu firi ho a me ka kire mo se nsuo ani gya ne be di afra now o hwe na anu nsuo isu eto ye ya areho ye nim se afibia nsuo yiri na miaye bia omote enipa bi ti ebibe nsuo bi te se enkrane ne mpesua so enim se afibia nsuo yiri form enso afi we de in fact wa udi adanse se ehu pa unim eniema mielu pe na me dia yesua hunu afiri eye na anu nsuo ya etoyi na na me pese me ne wo hye de mi di ho yaw eye ba ko pe ene se ye hwe wona ensuo ayiri etimi penetrate wura omo dem bebre sika ensuo na fako bebre japade bi wo ha ne mattress ne ntoma ne ntare ensuo ni timi yiri ya ebi twifa gatam etimi bowura efia wotim esese nioma ebi ni mo makra nioma woman ba ko me hwe no eye social media yi so o hwe wakra mo a odi akogu warehouse bi bia the warehouse wo na ensuo ni timi penetrate twifa warehouse wo ni nioma nyina emo ni nyina emo worth over millions of Ghanaian cedis na reho sempa ne se emo ni nyina ensuo na sel ne busa ho se da ben ana ye nua ban ya na ye maami obetimi asa hwe obrase atimi asan ahyehyɛ abeduru mpempenso a waduru no nti se woni obi ferifuo bi ana tipejafuo bi a obetimi akɔ no akɔka kyerɛ nse ne pacho na anu nsuo ye eto yi ne pacho ɛka me nti momoa me na obi atimi asa hwɛ ne kokoam apeja kakra de amana ne pacho ye maami wo de areho ahwekro bi wu entimi hwɛ nkrofo chapade nkrofo nioma eni nioma akwa in fact na eye me ya if you say
Ocean Crofo, one kiosk, ne stores, ne containers, be and so to us here. Utimis will be how will be. Ne kakrawa when yan and so the corner. And in fact, me show we now, and I don't know. Na me ra hope ye say. Ye da ben. And as a minute told me, and kada ben me sakosha ase. Asa die me more will be what Tom dear was street is what bressa and sana. O Timmy. Enya teku ana sempoa e dia agisto bi ana odi abobo container bi esikwa ho ne nsuo timi de ne ko o hwa adenta ne mpatamu ko yankran de mi hye de mu nkran but what sit down me sure say mo amhwe mo nkran wona wona japade yiraye vat asefimo awe ho na abre bia no say ye yi kwan na say anka ho dan a aya na ne ya wo hu nenso wo ye nipa ntia busa ho se wo de be 10 years 15 years agina kwa ho aton ade a fe no nya sika kakra timi aye container na abeba na nsuo de container ne kwa in fact o ye kura kuma yare ye bekun na nsuo nyina mu no de minim ne se Jacob tumfo se ade nyina no ya ne o de kabom no de die aboa ye na awie ye de minim se mo Jacob tumfo ne ma no kakra adumura o emoburu hunufo obesa ato nsem ama de mo ahwere bia no mepacho mo nsa asa timi aka na minim se urade be bom ho ifi se okenkan bible a ewo Joel ngoma na osina de entutu mebe ne behweye ne nketechire su be di ye na mfote di sei no me urade ebra so se me bo ho ma edi wa odi urade achi Jacob tumfo obade se wo ka ho bi nioma aseye a hye nkom to abrabo so se ade bia nsuo na se no bia no obebo ho ama afi we nko na wie kra no abo ho de ama minim se de ma kan ebe ho ti nyame hyira mo na urade nkyekere mo re no nka makoma na urade mie kwa ama mo na mo nsam page biem enhye na nimu nyam emu Pentecost forma Assemblies of God forma CAC forma Roman ma Presby ma Methodist ma asoren krankra emu nkramofuo ne ensoren krankra wo Ghana me pa ocho muni o manyina aseye no odifo Opatafuor sama ho odin betimi a anka no nyina anka mesa hye monam nanso mini sa ho odin no wa unim abranti a mesi abrabo kwa so tekuni sempo ya ne kura me bibia nsere ne kura me sa enunti mesere urade nhira enu na ya ade ya adimu ede mamo se urade nhyemu nyina manam no mpagya mo na muntimi muwa mabusua na muntimi nidi ema bi nso moborofo so yankopon hyira mu nyina de tosu biem ade e wo se ye suahunu ede ma nipa bi mu ye ne wo motete mantamu ene wona ye ne wo motete afiafiem ene se wona tutu wona kwan edi akosi Babylon wona de wona konya akosi Babylon wona wasi wona de obegira Babel meposo no matimi ahunu krom enye sua de bi mamo na mu hunu se abrabo we no the ultimate supremo, the power to which all powers bows to me bi akoto no esore no na omuti won din a omohopo the great Yahweh to me bi ani wosoro asase wodi nkunim frititi de bia wodi nkunim ade a awe hopa ne se mu a ensuo ni twifa mu fie mo stores a mako konfuo bi ho mako ntafuayifo bi ho odunsini bi ho na oma ukukuo bi ana wa ma obansiri bi wa ma ontoma bi na de abe show store se nsuo na twia fa ho asai kukuo no ma me nka wa bakosem ketewa bi yesi me de ma meto na nso so e ya bakosem ene yesi me be ten wa bakosem me se obrante ya na e friend frimpon ye Okomfo Anokye yesi no wa bin pa yi me de ma meto no na yesi no wa bin pa yi nso last night omutwa ne ti ekunu to twene
ɛna ɔmo dane twa ntoro bɛka kyerɛ sɛ yɛsɛ ɔkɔgye owu aduru aba ɔntumi ɛngye owu aduru mfiri baabi ama na saa aberanteɛ yi anaasɛ papa yi anaasɛ yɛbrɛ yi a yɛfrɛ no Okomfo Anokye abere bi yɛsɛ ɔkɔtumi bi hɔ ɛwɔ hyeare nkwanta mpatam hɔ baabi ɛkɔ challenge na yɛfrɛ no buruku na wɔkɔduru hɔ no in fact ɔkɔ krakye dɛntɛ no tumi yɛkasa krakye dɛntɛ no tumi ɔyɛ tumidie bi a ɔte wiase ɔne saa buruku no ɔmo yɛ tumidie a ɔmo te wiase now ɔkɔ ɔmo sɛ ɔkɔpɛ mmoa na adwene mu ne n'akoma mu no ɛnyɛ sɛ ɔkɔ so ɔkɔpɛ mmoa na ɔkɔ sɛ ɔkɔgye aduro ɛwɔ saa tumi mmienu hɔ na ɔgye aduro no a saa aduro no ɛbɛnam so ama watumi ahu saa tumidie mmienu ɛyɛ ɔmo akyi na nka ɔde ɔmo akyi wade aka wɔn mo na watumi akɔ nka wɔn mo na onim abere a ɔkɔɔ saa tumidie bi hɔ no tumidie no ama no na aduro ɛyɛ ne dufa ne mɔtɔ na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔma nsuo ngu so efisɛ nsuo gu so asɛe saa na teɛ bosom adeɛ bia nsuo gu so asɛe ɛnyɛ sɛ bi akawa hyɛ wo dware a anaasɛ bibi saa na yɛwɔ abosom a ɔmode nkawa ɛne mbansere ɛne nneɛma ma ne nsuo kana na asɛe ebi wɔ so nsuo kana na nsɛe but over 80% of abosom nneɛma no ebi wɔ hɔ mo a nsuo kana na asɛe na secret wɔ mu ne sɛ nti ɔgye adeɛ na ɔde kɔ no ohun sɛ okoduru fie a ɔbɛyɛ nyankamade na wayɛ ho nneɛma na watumi ahu saa tumidie no akyi wei ɛna ɔkɔ no tumi no hu ne tiri mu adwene ɔde maa no wie no ɔkɔ no tumi no hu ne tiri mu adwene nti at once waa ɛna tumi no ɛma nsuo tɔɔyɛ nsuo deɛ ɛyɛ natural thing bonsam bɛtumi ama nsuo atɔ so it's not a surprise saa nso na Nyankopɔn so ma nsuo tɔ bonsam ɔwɔ aprana tumi wɔ hɔ saa na Jacob tumfoɔ deɛ ne so ɛwɔ hɔ ɛno yɛ 7 bonsam wɔ 1 Jacob tumfoɔ deɛ ne yɛ 7 nti ne ɔwɔ aprana nso bonsam wɔ 1 nti bonsam 1 no yɛwɔ tumidie ne nkaberekye awiedie ne ɔsɛ yɛ etumi a ɔmo ho ɔden a ɔmo tumi ma aprana edwidwa ebi ne saa tumi na meka na asɛm krakye dɛntɛ ne nente yɛ friend dente right but nente or something like that ɛwɔ Kuapem side or ɔmo yɛ ya wadwane kɔ ana yɛ buruku no so otie sɛ otimi ma media according to them but not the maker man abesini sɛ enti ɔmo ma saa adeɛ na ekuta Okomfo Anokye nso to gusu sɛn no enti deɛ me pɛsɛ me ka kyerɛ wo ne sɛ mo a mo kɔ aduro so mukɔgyi kukuo bi bɛsi wo dɛm wɔ nkranbɔnten so wo a wo bansiri bi kawa bi wɔ nkranbɔnten so isei ensuo na eyiri yɛ no apart from nkrɔfoɔ nneɛma no wɔn dwetira ɛhyɛ yɛ no deɛ asa yɛ biom ne sɛ ayɛ spiritual decongestion nti aboa yie aboa nkraman no a Onyankopɔn tu bi bɛyɛ kɛse na kuro no mu asa ayɛ de anso study nsuo na for the past 10 years 15 years bibi sensi sada nso asi sanete now ayɛ spiritual decongestion ɛwɔ kuro nim ona ɔmo di powder ne moto bi agugu junction baabi a ya build satanic barriers a wotwam wɔ ɛhɔ no a yɛ taxi spiritually then so wonya aware baabi a principality baabi a demons bi ana evil spirit bi a possess na ɔmo torment torture nipa life obi a wakɔgye tumi bi firi baabi a bɛhyɛ de dem obi a ne busum bi ɛno nti wate bɛ nsuo bi ana gata bi na de bia wotwa mogya ɛyɛ amammerɛ ɛde ma ɛyɛ saa bosom no wɔn a ayɛ nkyekyereyɛ bi na hyɛ ɔmo dɛm no mepakyɛw ne nyinaa nsuo no atwi afa so nsuo no wurawurawura danim mo a yɛka sɛ monhwɛ yie na nsuo anka no ne nyinaa wura danim abɛyi kɔ
Instead of doing or more no more tete. Baby, I enjoy him father dear. Or my form ready. But the same way, no more motete. Yet, sad places then soon find no more did you in our check up. And this is any dear Tiana say. Say, take up 2 phone and Caudina chia. And Caun fence so a better wound. Going swimming in Ionedia. Until when Uncle Pong almost to me or the catcher will say, in so togus where they say. Tiny, Jacob 2 for almost to me. Or Becca saying so togus or not ever say. When now, it could dinura. Yet this say nipa. What do I see we are here? As soon as I are, or Bentina yara. When they war to me, dear, is one them one. They destroy humans, they kill humans. Some communipa say nipa. Chimo jana dia ma bosom. Any woman to me, dear, a more soft women politicians, a more info. Bonnie, Obi Oha, Ujari Moja, or no Moja, or Shamoja Tabie, what two Mojam said, yes, Obianomon Moja and San Atomuntentan, Obisunu Moja Atomuntentan, Obia Buru Mojam. Obi Oha, wa Buru Mojam. You want Momuti, Abrabomua, Omudia. They kill for a living. Mkuminipa for a living. Jack, Mr. Mome Pakwara Ketwa. No one will be say, Intino, a bear saying out here. So more be paid off between the age of 1 to 2 years, 1 to 3 years, 1 to 5 years, 1 to 12 years. Who can age now? Aquarum, what a need to see, say. Sakwala will tell me 12 years, the unya, and possible 12 years. And I am a summa me back. Uncle shop your way and you uncle to Adiamra, Uncle Amran watching. Uncle Amran watching. And Qualaira, Echo Swinano, and you to me fini to me bonny. Ah, si can ni brenti, si can ni bread biamica, si can ni brenti, any bread, any brenti. Si can ni bread. Abra, Udia Diachi. You see, I am a casse. Dientia wo. I want to say, I mean, you honor Nabrabonde, a war, Copel to me, be a ball hobino. A baby of free. And Titia de Mao, a swan no womb, you know, a bit deing. A swan near woman, or the calendar. Any a new maybe a 2 me nim. Now, over the train. Now, you dear chile. Now, you have bomb pie. A soft one pa, or would ye deal much. A bin your throat cancer. Ebi nya kidney failures. Omo atumi no di omo hwamo adentia. If you say no omo sum abode, no omo sum obade. E ya abode na sankrofo no ye nya sofo bi e be hu omo a ye feel say omo ye charismatic leaders, charismatic pastors no e be pray wo ya we ebi abrabo seye. Adentia. If you say ye nyame achi no omudi. And so say no omudi abode achi. Enye obade na omudi na achi. Okay, Exodus. Mami chiro wadi bi. The book of Exodus na yeni nkomo. Exodus chapter 20. Verse number 4. Ode yen kan free verse 3. Tieni Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Or say Exodus chapter 3 and answer verse 2. Ode mami kan free verse 2 to 5. Verse 2 was many Awurade wo Nyankopon a me yiwu Misrim asase so enkwafie mu. Verse 3 Inye nyame foforo enka me ho enkofa tumi bi emeka ne ho tinio. Verse 4 say inye honyini biara anase ade a ewo wiem ewo osoro ana ewo asase so ana fom ana de ewo ensuo mu anase asase ase nseso biara emfa enkoto won na ensum won. Verse 5 ose na me Awurade Onyankopon me Onyankopon ni nkutwefo a metua na nanom amumuye so ka mefa na mefa ma me de nam so ekosi won awon to atwaso miensa ne enan a wotane mie so otuaka. He pays people. Ose nyame bia wo soro
tieni verse 4. Exodus 20 verse 4. O say enye honyini biara anase ade a ewo hwiem anase ewo asase so enkofa kaka moto bibi nsi ne enkokoto ne kase nana enkofa ahonyini akuaba bi a yasene ne yaye nanim huhu bi ne enkokoto ne nkoye se nana enkofa kukuo bi nkosa wo dem na mu kotodwe mfa entoma kokko na ntoma fita ntwa mu ne nkase nana ensoso kende ubi ensi ho ne ntwa nhia ne nkokoto bibi se nana entum tumi bi a efiri dwam tumi bi efiri dwam ejem ensum tumi bi efiri dwam ensum tumi bi ewo enam mframam enti nkoto akuaba bi ene natie bi a yatale ne megyina ho se we ye atia frama enti me so atia frama me wa atia frama ho ada nsuo beto na atia frama na yie no ontimi nyane nsuo no betwe afa no ne gina ye na ekura wo na ma otimu na be sen tie ni ye pa o kan kwa o se ana efom ana de ewo nsuo mu enkokutu asuo ofen enkoto asuo ofen asuo bna asuo ya asuo tano enkoto abo akyerewa enkoto bremu enkogire ho hu nsa bia ma bremu ne nkase wie bia ho asuo fra me enkoto no yes hu sa niema we na udi so dia enie ebesi wie enkoye notie bi enya ahonyini bi nsi ho ne nkokase we ye St Michael, St Gabriel, St Metatron we ye obofo ho ahwan. There is no angel that deserve to be worshipped. Obofo bi enu ho se fatase yesom no de ono obofo no osum obi enti bofo bi enu ho wasase we so a o deserve say yakoto sore no ahoma bi eni ho dinsini bi eni ho mipo bi eni ho ebo bi eni ho a o se fata say yakoto sore no di okoto sore no onu nkuto ni Jacob tumfuo onu no tumfuo a tumi nyina ya ne dia onu no wasoro ya ne ntena so na asase ya ne nanso ntia so na nim ni nachi obi biara ni ho obusa tumi bia se wo na ya kese baka cho se ebi wo ho na so musa Jacob tumfuo ma ne nka cho se obi wo ho da o ka kire odwam se manim ni machi obi aso challenge no challenge ni bia so asɛ no die won say no na ina humobro no ma ne ti wiase enti woni kotu nuro Okomfo bi hono odi ama ukoi hweye no ma nsuo anka no osio mate na ukuri hu di se okam utwen ya na adwobre nsuo anto na otamo ye na kikikiki odi ko share dem enti wo dan bi a wo fie ho a watum safoa nipa bi anko ho wo ba bi a wabobo ne saa umu obi anko ho ene so onyame bie wani no hu enkrofo abosom a ensuo na yira fa o ma pie o mokọ amo ma ye empty enuro ni bansiri ni dufa atoro e won kra bonten so a enkefa ba bi no odi ani munyam hye eni ya yeyie mo am ye agidifo mu ni beda awurade ase tie ni ye pa ka hu se so obi kotutumi bi na tumi ni amanfra ni a onfiri mu no betena wo mantamu na abre ni dom bia no tumi ni ye adwuma e masa nipa no wo ho no ototo cars tini ototo cars oye nyapade sisi adan ka hu se sa nipa no mo mantamu ho no mo na watena mo so asefa waje efa sebere ebi destiny ena omde aye saade no waje efa ehebere wasai efa dudu na omuye agidifo na omu claim se omuye nyame ma nanso omu omere e wo huhu mu no omu na yaji wo destiny asai wo mu nti abiri bia no se obi ni mantem ho a waye ohodemfo asese wo sori emu onyankopon tumi daadi fita in fact ya na re ho betimi atena mantem bi wo hwe mantem bi wo ha obekọ no na emu mawo emayo e wo ho emrante e wo omabobo asesa aye wi num ne chacha num ne abrabo geto line na basa aya na nya bibia eye tumidie aya na wo mantem ho no eno na ya na asai mrante ne saa no
se nsuo tumi bi na da ho se ye asase bosom bi se eye wiedie bi suma bi ana bosom bi na sebe etimantam ho no ye saa until said obi be break no mo amote wo mu nya fa hodie nti ye mantam bia so ne tumi di a ohwe ho ebo nsam tumi a ohwe ho na said ye tumi ni pe no eno no direct emu mantam ni said ye hofo nyina su ene won ban esitie nti no me kanfo di amount me tiwe me ni kawa bia a wasa me bo ho ban me ni occultic meeting bia akọ me ni ma no wata bia me ni papa wata bia me ni tumi boni bia me kokoto no sori no me ntwa wodwan me ntwa akokọ nsa me nkoyi sra ha emfa matumi bia efise me ni tumi bia ni twaka efere bi mpo se me koto no me sori ahonini efere me ni tumi bia me koto me sori no die me koto no me sori no ono ni great yahoa o ma me ntwa moja na ni tumi no ani na ni mo nyam no e ya asundwie nko a me wa asundwie di ma me kra me da ne na me se me da ifiri se me ni tumi bia obehunu na me ana me nim honhom bia odin sene Jacob tumfo me nim tumi bia oye den esene eroi me tumi bia odin sene no me nim tumi bia odin sene alo Adonai me tumi bia odin esene Elohim ai no ntino me da wo se me bohu ifiri se obi beba be ha me nsro occultic society say even aquatic society mako 30 100,000 ene be ka bomu a die minim ni say o say 1,000 shall fall at your left hands and 10,000 at your right hand and the bonkum twa ene nifa so twa enam nyame asam ni huhu ene ne huhu ma yakase wo mesunti mi nsuro bibia me sori anopa me tontom ne ma ye ne kese ne ma sori me nsuma kuaba me nim St Andrews bia St Mary bia me nim ahonini bia St Peter bia ni bia me koto me sori no me koto suma sori eye great yahoa ono na me de ani die e de mano me ni tumi bia oni asundwie if you say wo tumi bia chi wana ye omsuma awurade ni mpo no dodo na mpo omu nim awurade akwan obu tititi esum bi mu ene yakofa obofuo de ende aba obofuo de ende ene ne yakofa aba ene yakofa aba ene edi ekire ena ye num jot ye num pito ensa adentia obi wo ha honhom na osom no kwakumu osimu ne yati aframa mo no obeba no so agise wanom jot wa ensa na honhom yati asini so mo amakoko nuro su da no wakwa amunim sedi wom so ye omunwuma onom jot wa dredro hokora bon sa bibi se medi akira hwekora mewu bibi se kura ha conversion mechime ahwa asema kura be ye me baby e ho bon se kankan tumi kwa duro so ni ama nsuo kankan gongo mi nyina wom so yesi dware ubefia a udi dware yesi me nware bia ne nansa so bia na otwe na ne ho bon uhia nipa ni bia tim se 77 previous omo ho bon wona egum adum wona egum kantamanto agboboro hio de bende be adwuma eni tumi omudi omuti akosisi asienti ubehia no ho bon kankan adentia because yamani nkutobi yamani nkumbi yamani bibi bia enye hwam enti odi dware na ne ho bon odi sra na ne ho bon eno na mani sika eno na adwa na wodi na twe dom no na sabio yakope sika se yedi be siesie ya bra bom na yeni mo nyama ya kese ana ase yakope sika me honam bon yon krofo bia wo hie omo atim say yes sebi previous omo ho bon omo na bon ni nyese aye natural ba ye tumi a omo ne omo nam ni ntino tumi na mo omo ho bon because of say tumi ni mani nware tumi no osori anopa ontwitwi ne se no onom nsa ba num nsanfuo sa ba num pito sa num alcoholic beverage appetition up wa num obel enfifire kura free na utimi ti e wo enfifire mu se ensapom you will be honoma enfifire ti no kura mpo a uhunu se enfifire no kura ya bonsa okasagu so ana wo yafe adentia if you say tumi bi osom no de waye na wie ye no
tumu a osom no de waye na wie no nanso Israel Nyankopon ye ka say Israel Nyankopon ya obi nti ase ya na obi metese small boy bi na internet ne say Saudi Arabia fo wo mu nyame eno ne Allah na Israel Nyankopon so eye Israel fo Nyankopon wane ka kiro ye ka say Israel fo a enye de mu di mani hu na abrofo no adata mu na mo sole amu twa plane ticket ko no Israel no eye kasa ase che so Nyankopon kufu nyini enti omo ye Nyankopon akufu nyini omo asase so anyina omo ye Israel fo obi a wogina mu ma Jacob tumfo okrunkru ni no hotimfo agya no oye Israel ni na nye kro bi e wo baabi aye fra ni Israel eno de ya abrofo na kreti ye aka cho say recent Palestinian any Israel tokwa na omo kono eni ade no ma kire odada say eye tumi medi nka kire odada say na ye kro baako ena abrofo na Great Britain for echie mu mienu na omo to ha Palestinian omo to ha no mo Israel ena aka ho bepem ne tieniye enunti ena abrofo ni yeso mesiesie baabi omfre ho Israel no no musiesie ho wie no mkohunu se ye kan say to me pa kase ewo Palestinian Jacob tumfo tumi bi ho and because of enunti no sade a ombekwa kofa enu no mo pray omunya adane war ebetu omumu eda sote wo no enunti no ye kase Israel Nyankopon a me pa chaw enye kuro bi ati baabi enye kuro bi a wo baabi enya me ka ho asebo me ka Israel Nyankopon a Jacob tumfo me Israel ni so mete Ghana ha ne wo me ha na mete me nya Ghana ni me Israel ni me nye Israel ni se me free Israel o man bi na mo frɛ ni Israel no enya sa na me pa kire me ye Onyankopon Jacob tumfo ni kufu nyini ti di Israel ne da me so ye Israel ni mi Onyankopon kufu nyini obi ogina mu ma Jacob tumfuo bia na onkoto ensori ahonyini na okoto Onyankopon na wo ya ne kese ewo abrabom onsom calendar nye enomeru bia na odi nachi enye bibia ose tienie Exodus chapter 20 verse 4 ose enye honyini biara anasa ade a ewo hwiem enye bi mfa ana osoro ana de wa asase so esoro ho enti obofuo bi firi esoro ba no see your friend St. Michael, St. Andrews, St. Diaben, Yankoton Sorina, or your evil spirit. Right? Abra, okay, the book of Judges, Abra, something a mammy, and what papa manoa. No, mammy, a Diania, or both one buyer, or ye Diani, or bo afford or the more both one, Tias more both one kind, or some seven fata, so cotton sorry me. The assessor cotton now sorry no, for a ye Emma, a great Yahweh. Onunkuto na fo ye ma no enti obofo bi ba no se yankum na ntwie ma no yankum mogya ma na me pacho oye evil spirit nhufia oni awurade piri na nim onyam ho se de Satan pese oni eye nyankopon betwe no apiri nyankopon anim onyam ho no eye bia oye nhufia no abetra ho enti me boko ko ne maka kire o se wa ko aduro so wa ko ji tumi bi mu bi bre na mo bre na mo bro ko mu didi tumi poni achi tumi na mu di achi no intimi nhira mo ene o ma 1000 Ghana echina wo di 2000 Ghana problem na be to so we ya adwuma ohun so o pressa odi ohun Jacob tumfo great hour obi ohun ni bia no onya asundwe mitwe mu asundwe de ma me kra me mfo obi a ho me hwe na woni pa na be ha me kasa no ma block you me phobia what is Opatafuor me yesi an me phobia ho me sorry anamada me da anama sorry adentia me nim akoko bia kum me ni any satanic meeting bia akọ asofo bebre ntimi na o ma bra bo senke a na senke o mun sorry senke sikare so ate collection ne ma me tuwe me phobia ho whether collection or no collection me phobia ho mato asoli mu how many almost 6 months na ekwe mauza mako me phobia ho 24/7 ewurade tumi wo me so Jacob tumfo ni tumi wo me so ni nsira ni yiedie wo me so me to asole mu mpo na ewurade aya me kese fene esene fese no edom kora be di mechi sene fese no onyame ani mo nyama aya kese me ntaba mu atere mase atere me mfa ho ane wo a wo hye tokuro bi mu a wo se me bo Opatafuor ho po me pesa me bere nase me kose wo Opatafuor din onyankopon Jacob tumfo di oni pa ka bia odi fa Opatafuor bia no odane no e ma ne be ye nhirama me
enti me ha me ho me betena se a me tuufo na me kɔ saa na me ye no me mfo obi aho awurade dane ma ne ye nhira odane ma ne madifre eni me fi ba ye nhira eno mi bi na obi hye kokoam ena oka gu me so a onyame dane no na ode ato onipa na na ahwie gu ono na pampam ne na brabom enti na adwene nse me nsɛe Opatafuor enso obre adentia Jacob tumfo ka kyerɛ Abraham ɔse Abraham we me ma hyira wo no ɔsoro nyina hyira wo me dome wa ɔsoro nyina be dome wo awurade ndome me ɔse ɔsoro nyina hyira me awurade bu mfu me me tia sase so wa hoɔden I am up and kicking. What day? Me yalimpa ni man tampia mu ne sam yare. Me nya haban bia Okomfo bia na odunsini bi aposa o baabi na meje no. Na me ho aye me den. Anya bibi bi obi ahyese fa endubuna we dware. Na dware aho ba di osunsun mu. Edubuna bia no atimi mu obi ho ye den. Edubuna bia ni ho mu obi ho ye den. De mu onipa ho ye den. De ma Abraham hu ye den wo nyini che na opanyini kira tumi be na so otimi wo bi anyini che enye Jacob tumfo le timi wo bi nyini che tumi be na wa dance o so otimi ma obi anyina che tumi be tumi e mo oni panyini kire eye onyankopon on mo oni panyini che obe urade o ma wo nyini che se boni na katua yi owuo enti mi tufo akoji kukuo bi atotwene kawa bi antimi njew ma ho kwan enye calendar som onyankopon no aye too sure oye kokko enu ti na obre no because unhuna urade ani mo nyam ahokyere kum ahokyere na ekum sika ne dwete eye Jacob tumfo dia alif ona ye ne dia enhyira ne ani mo nyam ye ne dia o kase mpunu na epunu mimi nso ni pabia me mfa wo de obeyo mimi onyame daniel ma bia di kyerɛ me na me hu sɛ nipa bi de me nam ane maka kyerɛ m sɛ munye ne yie monkɔso na munye ne yie mompɛtumi kɛsɛ sɛ de Elia ka bi kyerɛ na kɔmfoɔ no ɔsɛ munyame no wada na ana momma abosom no bi mɛka ho mɔ wo a wo yɛ me ne hia me de sɛ me da amada obi antimi ntumi tirinwi ba akompo adentia me dan Jacob tumfoɔ wonamani de sɛ hu sɛ yɛ abrantie bi enso me mesoma akokora fitaa akokora wanji na pii oni na ani asase awieye ona me di na chi enti sesa wa kwan jaya abosonsom akiri die ene entafo ayifu asofo na odi o machi no sofo odi na chi wa ye fake miracle wa ya nyame asem kura onim nyankopon asem po onim nyame asem onim wa ye ntafo ayie saa ene de bia obi ani ate ena ate obi ani afura ena ate obi ani afura ena ate obi abubu de bia abra farisifo no ko Yesu ho no oka kire omo ka kire Yesu se owura ye nsankyerani bi na Yesu ka kire se mini nsankyerani bi aye nsankyerani a wo ho ne de esi yo na mere so no wu sori etumi ni na wo ho ma wo nti nye de bia no Nyankopon ba asori fia de bia obaye nsankyerani ne nso ma asofo de every day miracle I didn't know what say basa nyame asem bia ni ho ye nkyerɛkyerɛ nyame asem na nyame honhom onyame ɔtena asem wontin sankyerani mu onyame ontin sankyerani mu Nyankopon ɔtena asem mu otumfuo no ɔtena asem mu ɛnna me yehu ni mani yo na asem na me yehu ni mani yo ne kɛse sɛ de na ho ɔden esitie ɛyɛ na asem ɛnyɛ break loose ɛnyɛ receive your sight na bi ɛno de ɔde hyɛ ne ho ani mu nyam Onyankopon de nsankyerani ne hyɛ ne ho ani mu nyam nanso so ɔntim na asem mu no ɔte opese hu ba bia Nyankopon te a na asem mu no ɔte enti nipadua asem no ntim no ɔntim Nyankopon betimi asaw yare agyo no ɔde ahyɛ ne ho ani mu nyam so ɔntena wo mu da ne honhom no wontena enkosi da efiri sɛ asem no ntew mu ebia wo penkuto bi wo pe bibi atafre na ade akomande wo kunu wo pe bibi atafre na be ma ne wo da watam card amount nanso ka wo nim se onyame asem se oba amre ne ho ase se obro ho ase abema na be do naturally kasa ye to man crofo ne nya duro bia o slave queen bi si wakobosum bi ho konfuo bi ho ama waye aduru ama no ama watimi ni bema de akoda ama bema tam card ama na upa abusa se opasa aduro na wakwakoje no se okono koduru bema no ho a onyina bema nanim no ondidi na tam ensese ne kwase a okawa no nkate no hwe
says still se bosom no betimi akyekyere sa be ma na nanso so okwa obre ne ho ase de ma empana na wone neti wo no enioma na wasi aduane anu wakuki okompa mu anu satisfy be ma no nti be ma no hwesa o sika na watam bibi di ama no na adwene ne se komfo no okọ no ho nanso onim se ne sutie ne na hobrase a woye de ma be ma no ena be ma na eche na de a onwene ho no de ama no nti na adwene ne se eye tumi bi na akyekyere be ma na adwene opese ohu se nye tumi bi a opese ohu se tumi na ye adwuma sisene kwasea na didi natam sikani no di natam no twifa no so na we se obosom ne be ye adwuma nanso nyame asem no eya dimu etimu abra ho ase unya sutie eni tu unya ade kwa unya nhyira kwa nyame asem nti mu nti na ya se unya dua bi unya motobia tafre mimi hia motobia o Opatafuor mi hia motobia mi hia obia mi hia obi se obebo mpa ye bia ma me asem ne timimu asem ne ye kese asem no ema mi hu na basa ni mani yo ne kese yo ntimi hia bibia be dan ma sorry obia nso ni ho betima age me nkwa afiri mi nsem o si ensusuye bebre eni wo ni patiri minim se be wa atamfo bebre wona abom dua ne doso wo ma adome Opatafuor bebre pa Opatafuor na wie ye be chem bia minim se ne doso na nso unim o si ensusuye pii na wo ni patiri nanso de frɛ urade no Jacob tumfo anu kwa na be gina enti wo na wo dome me no wa abom dua no ehia me bi ko minim se de o kan e rubbish to nyame emmem de frɛ urade no anu na bebam Yankupo Israel yawada shiamo Rhyme TV ebedi nkomo eho na ni be kyerɛw sunsum nkoam spiritual world nkoam akomaako 6 eni ahohoma ho eni dwuma a omudie eni de obeya obetimi de abɔ ho ban no muntimi nyaw Rhyme TV unya video ya na wa share nyame nkam ho bebre